Pacho adom. Maame na no pay. Pacho no pay de boko. Me din de edi ade be hu me wasaf market mama. Me ton dry fish. Nema bebre nsisa wa monko. Dry fish ne ma yen katwi na yen ja abrofo sem no. Pacho me ton nsisa wa ne monko. Adwene dry fish ne ne adwene. Ene akrantie. Mo etu we fie de fie ni fie. O enfa asafo market. Pacho asafo market. Asafo jom. Pacho asafo market for ma si jom anopay. Mati anopay. Pacho anopay de boko. Na anu fie da ye wodwom. Na ketesi bi bae. Na so opempo ano twen. Nti ono ahunu bi wo me table so na ototo obi na otua meka. Na oto police abansu na otua meka. Eno say, "Ama wo na me to ande odunkwa wo." Na wo na me nya bi anka me ho ye beto. Me ma no mo pe na mpa sei na mso mate. Na o say na adwada mesoma. Me bre ya me ne nam. Na me bre na beto abre me. Na mso yo. Na o say na ma be ma mbi na nya mbo akina. Me menda masende ama. Na mse mate. Nipa de nyina ye nipa. Na mse fa hen na wo na mse osimi odunkwa wo. Na ne bra bi na ba na se bra no na be kire no. Se ye ton dry fish kama wa ha. Na bra ne na o say bra no maame. Ema ne fish, fresh fish. O lodugu kam no de abre ne bra ne se an ne maame ne lodu nam de koma no. Na omu coastal ne home support coastal maame ne fe na ntiesi. E wo yin fa asafo ho a. Asafo ho a. Jo kan nam suyo. Na bra ne so na nkasa de o ye adwuma wo VIP. Ne friend na yi asamwa jan ne nickname no. E friend say baby jet. Sa ne friend do VIP na me say bra minim VIP for pa because week bia me tu kwan kwa akra kofa nema. Na me hu da. No, oh madam, you run a shift into me wo ho. Na me see you. Sister ne no say madam, we dey man bi nyam bo chi na me discover send o. Na fa number mama. Na me fa de na me yi gu mu. Na me sister to am so no so bo hye. Ono so say o man adwen ni bi no so man ni bi. Na sister ba ko so ton akrantie. Na onya akrantie kama oba kunani. Fe no start dwom. To man akrantie 20 million, 2000. Na me dey 2005. Na bo hye dey 500. Na say nyina akwa 5000. No say nyam bo a. O china me send 3000 na mama na akrantie ro ne de. Na ka chen say me pressure nti Monday na me de ne dey send no. Na me say mate. Na sister AJ na me dey call e. Ti Saturday no na yefro bi odwomo ne ayi nti akokɔ ni nyina bi nti awia ne buy na me say me friend hwɛ. Me friend sister ya sister amfi me. Wan fa call no kra na ja me dey me say anya hwɛ nti Sunday no. Ye nyina mi ensa ye nyina obi a friend na switch off. E wo mo anu aso atum. E wo mo anu block yen. Sunday dey afan say yen kodwom nti nya hwɛ nti Monday ne say Monday dey ba o mi so dey beba. Ye frey na wia no ho no fae. No say madam twɛn na me nsi fom. Na me say won si fom sa no. Ehia na wo kwa wo he a wo si fom. Wo say me say twɛn me si fom. Dey obeka cha man say yo mate. Na me say ei me no size o sa tean. Na me say me nya wo size na me nya wakwala o. Me gira de bi free ho. Abetoma de na ade meka. Enti no me srew ewiem na awo anasa wo be poso na wa atwea mountains. A questions abisa me no kate me. E free ho ga na block me. Na wo mu anu aso atum. E wo mu anu block me. Osotu me frɛ ti ya na me se da bi na me frɛ bra no so nhwɛ ti ye kokɔ hwehwɛ bra no aye Tuesday anopa ne kokɔ hwehwɛ bra no ye kɔ station mo so bi enu ho sa wow ne see you na omunim se atwa mo pictures no bitimani mu to ade o twa bra no na bo hye nso so twa lady no mo ye fast o ai ye ma me madwadifo e se de che se ya kono mo kɔ different level ya kono high tech na ba kɔ TikTok na me ma me mu gine ho no mo ton adwene na che se mo numbers nyina akra de da so the high tech yes na mu twa no say educated nti ye twitwa mo no mo ni say twitwa you say educated wow educated adwene wura eno ano no 7 for ai or the swag be ka adwene ton ne ho na mu twa na picture twitwa mo mienu nyina nti mo nim nti ya hwehwe mo aye hu om na wo fra enura de bra no fra me ahomache na o say madam sister no this can send them na me say there be on fan send dey na bra no so friend bia na toto papa so na me say on fan send dey no say ai ne me ba mo ho odwuma bagi ka ska na makwa akwaji ska na bra mu o say bagi ska foforo na me say so wo ye be ma te say me abra me kire o say me ma me panyini dade a hyehyɛ me nan but me no mienu give and take ti hu ball no ai madam nya botre usika na me say me nya botre mo bagi ade no mo amfa botre anka ho ugina ho o mo bagi how many weeks in here pacho na no Friday nti achina ni week wow but all that dying ofra de oka na enye fe lady ni de won fa kra obia be ma na odi akagine mu no be ma no
ena mo ankasa so monye sure say baby o so free buy no ho no free buy ampa munim adwene wura bia so area ho pacho ye nim obi asa o so free dunkwa okay na ni kunkwa na assemblyman bla no kwa na chire musa se ni kunu assemblyman ti sister ni kunu assemblyman nti se ye ayikro betimi akokrom ho akogiska na ode be ko bra sister ni fie na mse da bi o ade na woje ne nya de ye ko ni fie odunkwa akogiska on send ye sika mayen o se afa bra ne frɛ ya o se ne maame akogiska no ne frɛ maame na ntie esi o bra ne maame o home support cost nti okogi abre ye na ni 3 days no 3 days me frɛ ni bia no toto papa so afa do so medru cost na ni miwura ho na msi yo na me sister no to akrante no so frɛ no no se bra na we no me wo cost ho me giska na ba muti mo ntwɛn me ti da ne etena ho amade san ye bra na ma frɛ no so a wo mfa na no na po frɛ ye se ye ma ne kaska no konko giska eti home support on say ya asafo ho a mo ankasa nso mo abana akwa ho akobisa home support for me pacho ye bisa cost of ni nyina mo se home support obi enu efe nante esi wow na bra ne boa na so mo de adwuma na abedi mu ye so mo de ne ma no kwa binchi na mo de ko fa mo private car no mo yigu na mo se ye so mo ma me panyini bi ka mo ho maame ne ti abinchi ho oti obi aduane wura bi nchen enti maame ne nim wo mo maame ne power for no mo de koye no na nura me frɛ power for na me se ne ma no sister no hefa no de mo koye ode me kwa odunkwa station be na mo se ma ode etu emi kasa kodura binchi o ye kodura binchi no obi ton aduane wo ho na maame panyini bi ti aduane ne wura ne nchen na mo me ahyiesi ho wow ti ahyiesi ho na maame ne sister ne didi nkoma ehu ya se private car be si ho no mo se sade man gum no mo nyina atena private car no na pua mate nti mo pa cho mo frɛ numbers ni nyina emfa nguso na yen hwa de na mo form pictures no ento TV ne so na yen bie line ntum e wo dunkwa se cia se obi ni mo a na me nyi ni se dunkwa no mo te no me nyi ni da se wo mo ti dunkwa nti me de American say ya de picture ne to so a ba bia woni mo pa cho mo bo mo din kire o pacho lady ne de o de number ne ma me first one no o ma me wrong line ti me friend no bi pekeye wow na m kacha ne say wa ma me wrong line o no ma my mistake no bo correct line ma me ti me na say o de number ne ma o nanim ho na friend ne ko si obi so pacho ani wow nti me o de number ne foforo ne ma me na me friend na din ba ne esi dunkwa na mse ani bia na odunkwa bia na ye hwa ti me ba cho say wonim esi dunkwa obi a ani de ma obetimi afre esi dunkwa ni pacho ani asa esi dunkwa na nim kwa familia kakra wa so na nim ye familia bio na be ma no so say friend baby jet no wono so na da ne nchen ti abusua me ba cho betimi aba Lawson TV e wo Facebook ana say YouTube na wa ba behwe bia na wonim esi dunkwa one baby jet wo ba bia obetimi afre 0322009621 na wa kire ye friend numbers no ba omumu bia ni wa opeke 0322009621 0322291611 obetimi afre mesrew se woni mo mo ba bia ene yese frɛ ye mie phone lines se be frɛ e kire wadwen eni die mu a ye ni hyehyeye no so wo frɛ nso so a na wa lowa o volume no etie ho e wo phone ni mu 0322291611 0322009621 se wa hu dunkwao esi dunkwao eni baby jet ewo ba bia wakobu me maame mo afa so ewo asafo market emu oya hello me ba cho ofra lower volume no na tie ye wa ha hello Lawson FM hello mo se mo so odin me say ofra lower volume no tie ho e wo phone ni mu ni die mu a hello all right 0322291611 0322009621 ubetimi afre esi dunkwa ene ye hwehwe no no good morning asemo eti ya na se ya na ye hyeda na mo hyedao se nso so agro bi na mo pese mo gro ye hu se den ye maame mu na wodwom o mani abiri yo 5000 cedis ene sika den economy na ye hard wo mo ni sika
Oma titi omo rema akwafa niema kakra ebeton obi ebu oma fa so frena yen hwehwe wo mu a wo fra wuntie instructions. Good morning. 03222 91611. Good morning. Hello. Esidu nkwa oni baby jet ene da so no. Good morning. One. Oba pamba chome ntie o. Me pa cho da ma na wo se ye friend baby jet no wo ye kronfo ayi me bra me wo faba e na no okaka wo ha ye friend baby jet nso wo firim. O firim kura wada ho wo machi na ye nya mfa nko firim. Anaja se na baby jet bi wo VIP station ho. Yes, tai. Ba wo firim. Wo firim. Nti we ye baby jet and annex and say baby jet kronfo. Okay, ebia no anonso di baby jet. Say baby jet na ye asamu agyan e na ye ne guy name. E na manfo awiawia. Hello. Good morning. Okay. Hello. Hello. Good morning, my dear. So good morning, but Lawson TV punya. Me ba try you Lawson TV ni enti o. But can ka tell me actually you ya black biba or ya can go and I'm simple or much in the car. But I'm okay na. Madam, pa cho se say menti o kasa no. I'm simple say attend the hand to friend ka take ba ho na. Oh, I see men fa course for production line so. My MPK wa ha because also the case in eba. Nye case na ya kana ho ba be ka bi. Hello. Hello. Be men na pa cho me enti o. Obafa. Me pese me bu me dina wonim. Mon pick na ma we na on frame offline. Go madam no ni dunkwa krum ho. Owo ne kra ne kro ketua bi mo. Ba me pese me bu kro ni de. Nti me bu kro ni de bi obada no so nti mu de mon frame offline. Why? All right, Timbacho Jina so men kate no said e be benya number ni sesi e. Why? Okay. Aha, nti producer eno be kasa. Ai, o say okay. All right, Timbacho say we hu esi dunkwa oni baby jet e wo baby a 03222 91611 03220 09621. Papa no so money din, na chese woni mu no. Ti say ni kunu no so ye assemblyman ampa. Assembly ye hia Oyerepa be free nam 5000 so wakwa akoton so de ba be bo posi abaye se wo de ye abekwan pa ye keka de papa ye keka ye so de posi abaye abekwan ane de no etie bia no de be popo ama be ma no wadi ye ni obi fifire sa o wo fa nyansa kwan ebo unu akoro no a eda wani mu twen o ye ka kama no enye da achi bia wa wisha da kamina mu na kama na eba ozo ene ya de wo ye ne se de obedua ne ne no wo chena obetwa so aba wo chena no betimi aye few seconds wo kwa wani ma po na ka abo ato ho. Hello. Acho good morning. Oba pa good morning my enti o. Me ba cho oba ne ne me ye kra o. Picture o mutimi nya ya no oba pa. Pa che. Me da say eti we ni de unim na ubehu no unim no pa especially mark na eda na funo ho no unim na ubehu no. Hello. Me da follow our volume no na tie wo phone so ye ntie o. Unim no pa especially mark na eda na funo ho no. Eti asem hu we o school no try exams abeda wa pass o kan instruction unti. Hello. Good morning. Good morning sir. Mpacho me enti obema. Mbacho me mo me din na seri me obi phrase si a wo kan no pa wo dunko kura na bi asisi a enjino number no mo peke na mo yanchira musisi wo dunko kura se kura Mate jina so na ni producer nkasa se ubenya boys bi na mape police e de aboa kura mpo akwa akoso ne penchi ama yesesi a ye kase yankamani beje papa na no provision shop ya obi de ehun receipt e de dada wo bi se mutie ya muntu wa na mo ma ye 10. Hello. Maame Frimpomaa. Be me na E pa cho ma je. ya jaja. O papa from Pone ka say.
Hello, Jampa Chomienti o. Idi nyamiase pa se kwa ne saka no. Eti ye tie bia no amanfo abase omo hu nipa kro. Eti ka message anya me munya ko no fa na mu ni sa nipa mienu na omo abeka se omo hu nipa kro no. Na mu ni omo se tie bia da ye be chi ono mu ye mambofo akonfo pa o Maame Frimpomaa. Na mu maami pani mu se no ko di ni sai boni se mu ya enti ye. Maame eye. Emu ntrebi asi nya se o ye mu so nya me kakra. Mu so nya me kakra. Na oba be tene be mama be yuna te chema enya ni guase kura mamu ada na mo yesa Maame Frimpomaa me nya me ngejima wa ofa me da se papa entima me fa course no be mienu bi e bi kura na ni kunu assembly man be frɛ. Hello, good afternoon. Yes my dear, good morning my auntie. Me pa so stand minimum do kwa next town. Assembly man na yere. Hello. Me ba cho next town okuro ni afra ne sen. Ya fra de embladane. Enti emre dane assembly man ne yere ene esidu nkwa o. Me pa cho wa. Na wan kasa wo okuro ni so. Me wo kada dwen du nkwa kada dwen. Eno so ben. Eno ben sa kuro. Mate pa ye ka ne ye ba ho nti du nkwa o. Emre dane assembly man ote ye nka we hyehye ye pon ye ya na nkasika no wasende de aba ne de maame fo esika mo omo asumdwem ye kwa Christmas o eba no adwadifo ma de e me de wo mo ne se wo mo ni sika bi aburo so but edu adoye a wo mo ni bere ya adoye nti nyankopon hwe e ma mfa ni sika ni da. Hello, Good morning. Good morning my dear maminti o. Me pa cho Lawson TV. Ani a odo. Me pa cho ni mo mi DVD. Me kata fu du nkwa lady no. O film lada ni pa ka so film lada no boa. Wo badwa kamera man na yire. Any lady no. Ni pa ka so film lada mi po wa de me ka. Oba pa jina so na producer and file number no why. O free badwa your friend Vivian. Matinti jina so men cut line no producer file number no why. Nti badwa assembly man we yiri Vivian esidu nkwa o. Wono na abebu nkwofo afa so wa hayo. Sister ya okese so no kro de ne ka. Aye say so wa hwehwe no wo hu no. Hello. Be me number cho me ntie o. Ma me fa frefo ni si at least ma me hwe. Hello. Obapa ma ntie o. Maame Frimpomaa. Me dofo. Enkofu e omu ye wudifo ankasa Freeman kesim. Omu da be ye man kesim edwo me fo ni nia ti mo che wa me na me ni fra me. Omu ya kronfo ankasa. Eti jina so producer be for number na ye che omu a ye be mama nkasimfo nyina baba ansa na mbeba ne ya je asafo market for 5000 na wie ye wi ana ya to omu de so. Enye easy ene forma ye den enye easy o adwene ukwa so kra wunya bi ukite skapa so bebre na omatotomu akwa pa osi ya befa ye mpene ma won fasika ne nko eti producer monye numbers ni nyina ho adwuma enkosi se Afisem ye be pon 12 no na yenya result e de amaye maame mu nti maame owo me mun kama kuma ntomo ye musika no mun sabeka why me da say ma me nkoko Jack Farmer na yenkodi nkomo ye hwe ye pomuden ukọ Facebook ne so a comment no nam Facebook no so wo Facebook so a woni mo omo no wo betimi aba ne ma pagam phone no hwe phone e kura me na say ye ofe me phone ye ofe me bra ye friend bra solo ona de bra me US bra solo nyame hira wate ene wa ma me Yusufu a sister Kasegu ade no mama me Efrosen. Patro mi din de Efiamponsa. Efiamponsa fi na bai. Techiman bro no ben so. Patro ye fie pa de o. Techiman aban mu na. Aban mu classic FM achi wo. Okay. Na hefa na ate. Patro Hausa line am techiman Hausa line. Ote Hausa line. Ba abusua fie ne de e wa aban mu. Na no pede na do nam. Stand patro anopedie de menam ni se adwade hu nsuo na tembia me firi dwoma bana adwade no nsuo no gu amena no mu ye de galam nsuo si ma ye hwie gu enti boys suo fi opa enti na me firi dwom be na nsuo no ya amena no mu wani da bia odwale ya e o se
o se se ohwie ni nsuo tugua ohwie nsuo no ntungua da bia me ni be yi adwade nsuo nti me kana na boy bi onti fi okra ufiri ufie udu ha na wa start di matem firi okọ oye hwan oye amebo am si adan me ma abo udin me kasa ma abo udin nti ekwa kaskasa na atem no bomu no hwa na dua bi da honom ofa dua ni di pra me nti ofa dua ni di pra me no na me koye case nti me koye case na me be fie nti me be fie omu ana boy ne papa be se efensen osre me ba bebe o ha ombechi boy no to ombechi boy no na boy ne papa ebes eye be hunu mi se osre me opesa asem no omukoyiba na ombe yebe kan fie nti okoyiba na yebe kan fie no na okohunu mabusuafo soso na oni fanse okohunu abusuafo ni ehia nti ehia aye kan asem no na man bi efe ni kwestachi na oti asem no mame na boy ne papa kan se ya ye mrefie emagiska no ya ye mrefie emagiska no na boy no man na oti asem no mame boy no papa kan se ya ye mrefie emagiska no na man na ye kan asem no oti mame no wa firi mechi akwa giska no boy ne papa no honom wa bla me ma pira no kura ma niki anko jibi nti me dan na no mfesika no mame ekoni fie fa ka ye fa dropping ni fie su kwan wa man na ye kan asem na oti asem no ni fie kwan wa nti ye be ko agise dropping ni ye fe ni phone so nti ye koni fie sa mfesika o nsi ya ba obeso tentem na poa wa pie na asem na ase eche na me de ne ko hine ba ko hono na su ya komu hine se na se ni ma man na man bi afen ko stage ye kan asem na no tim ma me no wa ye nti na me be sema na asem na ma na etie na o ma ba mo ko serve no to mo ko serve no na me wo hwa na frem se me mra se na ko stage na ofiri mechi ko gi miska no ne bla panyini aka se asem no ne bra ne de enye de se obi a me ma pira na ono no so te asem no ma me kora na enu kwan so ofiri mechi ekọ giska no nti wo sre na kan asem no na woni ko stage ne kelep no odi egina mu ma ko stage no omo wa atia bi wo hwa omo ton hwa de egina mu ma ko stage Caleb, Mr. Caleb. Mr. Caleb, ne di ejine muma. Mr. Den. Mr. Caleb. Okay. Ne di Mr. Caleb ne di ejine muma ni nua kwestachi. Nti oye no ka kire na nan se ni nua na de enye de nti osre me. Na nan kan kire me se minya aboten no moto ate ani wi a odi scan be ma. Na de scan amame. Eni ka ma bonyina. Me papa sister mpa mo chew otu ati ani wie ya na ofre na ka kire ne se na mpa cho me di ati na ma tu wie o so mi diska no ama kwestachi na se sa me ye hene odi asma betume obi abesamane me unua ama me obi abesamane unua ama me ama wa ba mana sia ba be ka kire me so sre me unua ne de enye de enti asem no yema asem no na ma yenkana mu wati bi wa moto mutun wi amu diska no be ma me adenti amutu ati ani wi mo oveska no mrem na be ka kire me se fensen ati ano de kura ma tun wi so diska na san ma wunu na se umumi wa hunti akura no ba bi odu be fa bia me dia danse ama no nti me pa cho se di asem no etie no nti asem ne ne kura me pa cho ne kura nyina ne se mpanyifo mpamocho ma dawroma kwestachi wabo minyansa koro no enti we de me de awurade di musrem mo frɛ no na mo nyema de ma me sika ne yesen stamp patro sika ne 150 million sesen mente ase stamp patro sika ne 150 million kwasitachi ekwaje 15000 ye tete sika 150 million efri abrante na wo pra no ne papa nchen stamp patro de tie ne se sika ne 50 million na
ono no di kan firi machi say ye kan pacho ye kan asem no na ono ote asem no mame enti baby me pese me hu sika kwasi techi afo wachi akwa je na so 150 million na me bisa say yes ah kan no nyina bo mu si edi kan ka kire pacho oba wo say efro say efre me fia ante afia nya abotre kwasi techi woni ne ne kan asem na ote mu bi ena ono na fo wachi akwa abrante na wo pira wo ne nchen ne papa e wa akwa ji sika sen ena kwasi techi kwaje sika no na 15 million okwaje 1,500 e wo boy ne papa ho nti ade na me bisa wo say 150 million stamp pacho we dey fache pacho wa dawroma ne yetie ne si e ma kelepo na odi agiremu no na so tie se mi me pira kura no mi ni kan kwaji sika ni bi na me nsal mi pira me hwe bosia o bank ne di ye de hwe me nsal mi trefie 3 months e boro 3 months kura nti me sra no scan obi a mi me pira na mi kwaji sika ni bi fa hwe me nsal na onu di kan e kwaji sika ni bi efiri boy ne papa ne honom dia na sema adan na no mfa ma me na efense kana efense ka bia me bobia drop me ayefa ene credit ya to ene nsama ni ska mesisi ni nyina dia ka ho timpa cho 5 years ni ni afiwe awuramu ti 5 years no eno na 1,500 na kwasi techi kwaje ye no 5 years nti no wasi ho times 10 ena sese akwa ye 15,000 me pacho mi di kan ka kire ekwesta chini se ene kelepo ne se so ma iska ne cha ka bia ma mi bobia me pa ne cho me de beka ho timpa me paucho me ka kire kelepo me ka kire kwesta chi kelepo se so am faska na ma me ntentema ma hwe bosia ne dia hwe me nsa no me tua ho interest enti so am faska na ma me ntentema ka bia ma bobia me sese aka no pa mo cho Matia mame kasa mame ya na say 15,000 and they say woji kwasi techi I see free kwasi techi fa na to ahoma no so mame obi sika wo da ne ka mu ka se na ni mere free na fa na to ahoma no so 1,500 no kwaje ye anti afia say e di 5 years or je say me pa choma ka ni nyina ne se ma se nyina ne se ka bia o ma me bo fa asem no wo bo ka ben me pa cho ni ekofi e fa dropping ye friend phone so mo fie se se ko ekwesta ni fie a ene kelep na odi agina mu nu fie a ye fa ka dropping kura bi ase na ye ko na kwesta ye kura ben ya me pa cho atabo so na sa atabo so de case ka bo onye den case ka bo atabo so fa ba mi de wati asi me pa cho ye case ka ben na bo den na ta ko honom Antefia, wouldn't be ma yen cancer na yen sika ye jiamount because any pan wa dia dance ye say 1,500 ye 15 million and wakwa akwaje e de afia brand ye ne papa nchen na bet na be catch him say wuji 15,000 na 1,500 no kwa wa nya ma 15,000 no be fa ma papa ni die o pension obayi say ye catch ni say on pasema on say e o siska no oye we fence what the man dey blame inten no ma eche na me boka ka bia me bobia me de be keska ya check attachment to atabo so wo fa dropping wo ko dropping ba ko yesen se bi wo ha me ne hene ba kokora me pe keska na me penyo hene no me de ma me se makeka ni nyina bum makeka ni nyina me metwanto nkeka se bi mama ntichire nti apart from lorry fair no de enka bi na ye friend phone so sister mpacho what do friend no so credit o de account me pacho me ka kire ni se ni oye no so o ma me boka bia because Antefia eka me be ka ho because Antefia nya botre ade no sister Antefia eka na wo so wabo no na me pese yesesen wo so obi de woka na de ka kwato nanim a wo nkire sa meto mito bi nti kire me ka na wabo no sister mpacho de tie ni se ahimfie so kam ko saman ne ahimfie sen ahimfie se mko ahimfie se na ye ayi eno no ye 5 million nti ahimfie 500 Ghana e de aka
lorry free attachment to atabo so chese ma friend ko ayi kuro no so no so ba bi o te enti me ka chese ka bia mi bo bia me enti kare na me pese o sese ma me na ma hu ka oboy ya me den dia koto nanim enti afia chira me ka ni mu no anu mi ntwa nkontompo pa chew na wo do case quarter me te bia me friend say ka bia o ma mi bo bia ma sesia ka ho because enti kano sister mpacho unu kwan say asem na say bia nipa no ebi mimi na obi epira me mimi kura no boy no papa kan say ye magi sika no wo de ofiti ya no wa firi mechi akwaji sika no kan kire me ya hanya wo ba ya na ya ji sika ma wo ti ma me ka bibi nkire wo wo do case kura kokota ye bisa evidence enti adanse a e kire say kase na mabo no be bo na so ma me na mi hu ase o maboka na maboka me pa cho mi pra no me ko hospital kwa ya ma te se kwasi techi nya botere me tuto kwasi techi nua ante via ye tie me wa ha why pa cho you kwasi techi nua ma chen ya so ante ofa na ye fro sen ya Caleb una no waka se na so wo hobi no minimo me de asam no me kachiri minua ena abeba nso eye me komodi asem no ba police station ho ma omo akwaka ho asem nyina bi ntimi ni mo hwe biu enti over Caleb kwasi tachi wan sesi pacho minim ba bi no wo we me no wo say ayoya na wan which side ho okay today twato a wu kwasi tachi e da ben o say eda twato a wu kwasi tachi e da ben a che no Mate said the asem na ba besi wani mu no de mafia kanie o sika no original money no 1,500 Ghana cedis ba said the sia che 5 years in interest abeka ho nti se wo 15,000 o besi pe ho ba peti so metu sika no for ma ama one o de sika na ba oba e o so wanyi sika no ana o de sika no o so won fa ma ni pakro o de sika no bre no nti o de sika na ko ma ni pakro nti won ko kwaji ni pakro ben ya ni pakura wodi sika no ma te chino ana wodi onum de ba police station ho on ba e na on kan se o metua no so sika na 21,500 no oje 50 million no no di sika na ko ma papa no wodi sika na bre se won fa ma no ntu o mo kan police ne ka che so on ko no ho nkwaji tisana asem si ene na me nim ne me ba no pese o kire matinti antefia ampa se omo di sika ne bro na aka se wonye obua ofa kele bo so obua kele po obua mai na ni be pra me no kura siso nye kwestachi a ankanya abensi mankanya obaye no mai no kura no adu ba bi no hwe kwestachi no no hwe ne se adentie se oba giska no afiri ni papa no anfre obua kele po obua misi obua ne mi anka wonye sa de na obi a ma pira yonku adu mi dem say upra wo he pacho benkum twitwa wo pictures hu ya de upra wo he ni fanye benkum de na ni fanye benkum ni upra wo he fa me pacho wo he me police pacho ntika na wo sa benkum na pacho mi sa benkum na mi pra benkum ni fanye he de ade upra wo sa benkum e de na ye no emu bu ya na pacho odidua na bo mi nti ye de ebu yi wo ye sure nti ye de na to ai me pacho mi kotuto nuro bi wa ne bo odin ebi bo bi timi yesen aduro ni bi kura eburu be se fan se 5 million se be ya me san de ma me san na ye antiefia ye ko pensen me pacho ye me ko chire ye antiefia o chire no e me pacho techi man wa fa techi man tu obodom ukwaje chire otu obodom me na no wankọ wanga line papa no wanga line wankọ ne ho me pacho tu obodom ni na me sister ho na ni mu no
Diantia, Chem Wabontin, where you are never but quasi techi between come about 15,000 hour Canadian, any BM, Miss Row, any BM so be the cat, me pacho, 15,000. Come, my bonnet, dear, car for receipt brand name, me pacho, come, me boy, Mrs. C. Now, Papa said, not a picture me try, say. So to me de sa ka na waba wo sesen ye no so to me de sa ka ne breme de a ye be gina mama kwasi techi etua but one provide evidence adanse ye bi ani ho de 1,500 na ye ma adanse ye say wo to aduro sei wo bo ka sei a wo so wasesen no ese ye timi check adanse o ho mbetimi aka se mpacho me wa adanse o ho mbetimi aka se mi praye me ko kire me nsa me ko hospital be na ye fa dropping na ye friend phone so me wa dance ye ohu bebre mpacho eti ye wi papa na o say o de 1,500 esoma ba police station wa wo born return no ono so ye be hwehwe ne afre ne ye bisa ne mu asem manya ne nte ye say assemblyman na ye se ne yire allegedly ne yire ne esi dunkwao ya ye kan asem se sie no assemblyman na frɛ Lawson Afisem gets results enti assemblyman afre ma yenko na ye ne assemblyman entwetwe enkomo mo friend nto so na mama me maame edwadini emetena se na me koso akai wo se Lawson media Christmas donation no ye guso ye se hu oni bie mobo enti me pa cho se bia owo adododie bi se ye ntare se ye enuane toiletries ni ade emo anwa tintomanto se jene intosi ankasa makodi owo bia no wo de ba ye beje wo de ba ubetimi aba Lawson ya brosan ya say ana se 0247 84 80 aisimwanya na honorable no na edipa na mo se mwanya na to so mo fa no to so ne ne nkasai 0247 84 80 52 0247 84 80 Maame mpacho producer Samu atena se no say den ya pacho o say assemblyman ne nsaka no na me ne assemblyman kasai no se wati ama me church na se mu nya no se wati no waje me number oje tumu se na yire no no o se na yire no no nti o site no o tuka sisi akofie oba no ho okobisa no nti beti ne nka na mo fa assemblyman nto so mo fra na mo fa ono anso nto so na ye ntie free na no because we off air eno akwa producers mo nkeka mo nya sa adwuma ne mame because off air no ne mame ye di nkomo na sum case nso ya ka no onframam eso obi ati bi no ya danseni etu ka se ye no kululu ya assemblyman ti ye mfre ne nto ahoma no so na ye den mo fa ne nto so because ne yire na akwa akofa so oba ekwa no de ade ba ya sen ko ono ne ye ubekom na adwene assembly di bi ti mo fa ne nto ahoma no so ma cha ne nam ne types nyina no se ya wa hu so de bae odi abon kwan abekwan mo fra assemblyman fa ne nto so na ye ntie na asem no e won framam ne nyina nso ye nya ho adansefo because adanse de ya na ye pa iti assemblyman bra come remove your mouth be yiwa no e won framam na ye hu se utu ka ne so waduru ho no so afama ayire ne ne nkasa mo ma me interview ba na ansa kwa na me nuane de free mu enti ye de resede to nanim se esre na ala esika ne fie enti nka sika no ebi aka wo hu ya mabo no ma ye bi uchire mu chire mi sister velo say aka 2000 ene wo sere ne nka fa kakra ka ho na yale na anko chiri kura enu nti na obu kura afunu am wo so wo fere okura mpokura na o mfa ne ko okura wo twa ho kwan bia ne nsa anka de bone to fama me pa chonti ni na sisi asofo abre ye hia sika de wo ka se wo de be ma ye no ya twen abepem sa abre ye nsa anka nti sika de adu nti na Maame Frimpomaa ye ntumi nkan asem nti de be dam matinti nyame adom na no ya fre sofo abre ne wono ankasa nso aba papa sofo akwa aba ya na pacha pombo ko de obode de nkwache e de nyame ase papa no pay na no ye to nsa fre we ne nyame adom wetumi abeka yensa de ye nua ba de beto ye nim ne o se ne sen yo Maame Frimpomaa me da se di kan me chia mu ene modwuma pa a mo ye no mudi no radio iso ene mahwefo ne motifu nyina na medamini abayi nso ase ene kwadu edi kan a ode abomi Maame Frimpomaa maame akasa bebri na de edi kan ansa na me kasa no
mo nsa bi ebusa maame a otimi mi bonkum su yi oba hema me bra di nyina de Abraham no chi apia edi a me maame ne me papa de to me no me pacho ani die unimi sei na osibi ni me fa me pacho me de ni maame ni mu ne sei ebele sister velo maame yare na yede na ko ne fie ho no mo no wo beto me ho ba ko unimi akasa me sister ama na wo ba ho maame hu sikende eto so ye menua ne yale ni mu na e maame di hu sister velo kan se o kan o de maaye na se obitumi ahwe ne yale no na maame di ni mu me pacho kwa be na fa so nti a do nua ba na be onua be ma ble me se me hwe no ya me pacho ndi obi sa me sanya na me fa kwan so de ne ble sister velo mum na edi hu adanse e de maaye se o nsofo bi wo ho no o ya ade enti se wo ba na se obetumi ahwe yale na wo be kan untimi nso hwe nso a wo be kan enti na me sister velo no so na maaye di ni mu Maame Frimpomaa me pacho me dasi okay na me pa bi ebu de ho na frame ya na odi matem bibi ne hwan ya obia so me ba kokora ni nipa no frame di matema atene bia ni ho no mo ekoso ne ye sika no ho asema na me no wo ka frisi na me bra ba kokora di nkan no wakasa be se 4 months ni ene wo de tu wani so no kora wo yale ne ho nto no ye yi na free hospital nka sika na wo ka se 2000 na ka so de beba nti wo sere wa enka me yen sanka ena wo hye nda so de beba wo hye ne 1 month eduru ho no ye hwe wani ma sika na me dasi me pese mi se mi toa me dwumadi so all right Maame Frimpomaa Maame minim ni babia papa yi ena minim no minim papa yi for 15 good years ni enye eneba me ne o matena fie papa yi wa ye hwan ya kire papa kro no ye hwan ya papa yi a otimi ni fasi afre so fo ntwi ye ono ne ye hwan minim se de metimi a kire mu o wi si bai ono ankasa biti because asama ye kan ne hu semusen na mpese mi hu papa yi na maame kokko hwe sa yare ni na okay enti papa woni ma yenye asam no simple and short yare ni no e yampa se oje ne se obehwe no o he maame pa cho no kre e yampa nso se o charge wo mo se oje o musika wo mo metua sika na fa hwe yare ni no me pa cho no kre na sika no mutua e me pa cho mutua ba cho charge sen me charge 7,000 ena o te so na se 7 na nto mutua sen ne ma o mutua 5,000 e ma ne ka 2,000 me pa cho so papa so for sa 7,000 na wo je no na wo duration bi a wo de ba be hwe nipa ne se bi a me hwe ne na wotwe me hwe ne bosome me hwe na fe anansa wo de wo je se wo de aduro ne kano a ebri bia ne ho beto ni bia no usika waje ano no maame me dasi de tie nyina ne se metu anamon kokuru no so no me kokko hu yale ni se de otie e ma me charge wo mo se metimi ahwe na ma no ho ato na ska me use 7,000 ne mu ni campaign 5,000 and financial mission na 7,000 ko du se behwe na obeti apo nyina no min demand sika oh okay emfiri wo mo nchin bi okay na che se san hyehyeye we na mo yeye eti senka sabi onipa no de ado ne ka no na obeda ehwo no madibe afekura na 7 na oje eti papa case we nyina ne se wo ko hospital na doctor charge o se sika se ni yeje a ye deposit na no ya ye akora bi asabi ye wo na ne to ampai wo mo charge 10,000 Ghana cedis ekotua to G Confanochi Teaching Hospital wo mo wie no na e wo senka sika na etua ye no enu abi no mo yi de toto nuro bi na ye nim ene ya ye san de sika kokotua ye wie ye no 10,000 no o mo refund sika aka wo mu nyina e de ma ye eti se ujo obi eto wo sa wo hwe ne yade na yade no wan hwe na anwie sofo kototo ne mai ade kyen ya na papa ifiri mu nti upa kire se 5,000 no mo de ma wo no wi su ni nyina one day e wo yare fo ne ho ma me mpacho da bi nti nsesa aka wen me pacho nchirimu ho meteo nti na mtia si ni matia ja meteo nti ekoba se me koye na me hu na no kre na yade ni mu odene ana me ka kire omo se omomo mo honye ha se de be ya enipa no nkwan yebetimi aye dai age asi honum 5 days time ana mo frɛ me ka kire me se wo mu hunu ye no de anadwono mu nuane ye no o mani anye ho enti o makwa akɔpɛ bosia no nipa koro na one me kasa afo nso so for bro ni me time ni nti ne bosia ne de eye den a sika no omo de abrɛw maame me de dro koi e de kokka kan ya rini no me de kokka no me da kuro no so ma de akyen me firi hɔ no ma no pa no ndu ansa na me firi kuro no so mi bedru fie ba bia wo se me sa akɔpɛ nuro no bi ne ma keka ho bia no me tu anamo kɔ ya da me kɔ akɔpɛ me gusu a me ye ehun processing
enti na najo 1:30 me da hono ma no sister na nam so e ma me ko kurum hono no o frɛ me ka kyerɛ me sɛ papa mini abema no wa film na busuafo no de pressure bi asimi so den pa sɛ sika no ni nyina nsentidie aka yɛsɛ na nsi manvelu na najo brese de mi dwane akɔhen ana ehimfa na me kɔ twɛn ma de nchi mimi bibia ye number nu suma ye number nu na hwɛ enti mi bɔ papa ma ne sɛ papa anadwi nsɛmsɛ ni se na yɛra busuafo afrɛ mi a wɔn no mi edi ana papa yi ka kyerɛ me sɛ dabi men sendi sika bi ana obusa me sɛ aka sɛ me ka kyerɛ me sɛ me na me ka kyerɛ valo sɛ aka 2000 ɛwɔ hɔnom a me de bɛ ma abusua no ana ɔmo sɛ me nsendi na papa yi ɛka kyerɛ me sɛ ma me nsendi na me nto me bo ase na wɔtwe da no wɔne me nyina abɔ ana yɛkɔkurom hɔnom a yɛkɔkyea abusua na ɔno mu di nkɔmɔ nkitaho wie a na balance na aka no na ɔno ankasa ɛdeɛ no abusua panyina wɔ hɔ ne yɛde ahyɛ ne nsam Maame enti me firi honom no obi amfrɛ ne biem omu nyanka nkyerɛ me sɛ o madi na wɔtwe da empo na wabɛka kyerɛ me sɛ o mayɛ yi na de na nipa na wɔn ankasa ka kyerɛ o sɛ ma yɛntwɛn na wɔtwe da yɛde sika na kɔ na de na wɔamfrɛ na misa ne sɛ na ade ne nipa no wu ya kyew na wɔtwe da yɛ da bɛn agya me pa kyɛw papa yi na tie nti na ade wɔamfrɛ na misa no me busa no ɔka kyerɛ me sɛ that day no na yɛ wɔsi kwade ba ne na wɔtwe ba saa na wɔtwe no wɔn mantimi ani ɛmo tu hyɛ da abushana me maso ante matinti agya wonim asɛm ne tenten ne tietie nyina ne sɛ sika na bedi wo hospital yɛkɔ a yɛnkɔka sɛ yɛdi na wɔtwe yɛnkɔ nkɔbisa baabi a sika firi yɛnkɔ nkɔbisa ansa ne ayɛ refund wɔn kasa waka kyerɛ mo sɛ enema ne deɛ watotɔ ba de aka 2000 agya mpacho sika no wɛn wɔn mpacho sika no ha mate mama me na ba me de tie ne nyina ne sɛ tobo mu nkyire mu kakra mitio ɛkɔba sɛ na busuano ninka 2000 ho asebo 5,000 ni nyina no mu demand eno na no so me se menti ase na se abusua no so bo kwadu e ka so omode hye no wayare da honom onwui da propa odo wadu ka no enu owu ye nti wo no waku no so e obeye den o mu ntimi mo me sa kwadu adentia because unya anwen sa kwadu no ho because oda honom no onyare go oba ye no odu onwui eja meba eja sofo kwadu ya mekan ebia na wonwen ho but ebetimi abose ombetimi abose kwadu no se omunua ne da ho no na wonya nwui wayare achepa ba wodi wadu kan no ade kyen ya no owu ye nti wo no waku na obobose kwadu no nso wadwen ho 96 nti dia meka mi bisa no se wadwen no nti abusua nya mbose kwadu we na eniema wakototo balance aka fa ya de ma ye efomo den a wenka ya twema mentwe krese duru ha eni kwa se nkedru ha kra ni abusua no nhwe na me nti na meka se woto bo ase tie me enti wonim wenka woni nkyeremu bia wo wenka nkyemu tenten bia ne dansini ni ho no anu so ba ye no enema me ji sika se me koto meto niema se sika akanie monyem ade simple ma me sara mba no parmene na na eka simple ejamba cho miti o yo me de masipi no ma ne so ma me yo sɛdeɛ ne nua no adi nkan aka no saa penalty na ɛnyɛ maame nua ne the first person a ebia ɛnenam me so me ba cho me yanka we na ɛwɔ hɔ no me ba chapa we na ɛtɔso mmiɛnsa sɛnti na mabuso no nya ne mu gigye sɛ wasa yɛni aba baako otoso mienu ene de otoso mensa ya de a ene ne otoso mensa papa no ebetuma se ja o de me ko chire dodo ma enti me time no wasem ne wa dabi me pache ba se ne na wo ka se ebuso ne ebo ne ko do se ede se wodi se be ka yenie ena wo ya anka wo be de center ma me enti ja wo kan se wodi ka show bi eno ti ne de ne ko wonya wo se doctor bi o ya oduyefo wa hwe nkofo ahwahwa ba ko pefa ne se wo etimi si wo no wonya ti bi da enti ja men ka sa sa kra doctor ti show bi ya de ja me ba nya mo tere doctor ti mi show bi o hwe di pampempem ankoma ba wo hwe ba ko pema ni wo abusu yatimi taking on because of negligence kitwa bi e bia wo ye etu ka so wa hwe obi nti no wo de aduro ka we no afiri abusu yatimi mo ne kwadu de enka ne sa
ɛyi mama minka sɛ mutum omuntum ko ko do de wo mu betima bo nanso ye be hwehwɛ mu ada sɛ ebia ɛyɛ do na wo de kan nam na wia do ɛnyɛ ɛno na ɛsɛ ko adu ko de hwehwɛ mu enti mama de ma ne ko ba na ne sɛ tamu a papa ne firi mu no ɛna ɛna sɔfo no ɛsɛ be bra mama de kan nyina metam ne tinsan ko sɛ enti ɛyɛ me ɛna me ka sɛ sɛ wohwɛ ya sɛ yare ni ɛwɔ nsɛm na sɛ wɔyɛ nyame de a ɛnsɛ sɛ wosɛne sika no ɛsa kɔ ɛnti na menim na nkɔ na yɛnkɔkyerɛ abusua no saa na yɛ sɛ ɛnti no ɛyɛ na wɔtwɛdɛ no ɛdu sɛ wɔ mu di no wɔ mu ɛnyɛ ani ana ɔm sɛ ɛtu hyɛ ne nnɛ sɛ yi bio ɛnti mante me nso na matutu kwan ɛnti deɛ metia sɛ family ni say enye 2000 mu enna wo mu beji bi na wo mu ebeji 5000 eh mama nko same na ma sa na mu na ye kan woni bibi yese man so twe ne san atia na tie papa so fo mba cho de san na bai enti ma wo se wo kan sika de san na bai 2000 unim unua na asebe woyɛ mo dehye na wo so mo bo no owo de ne kɔ enti sɛ wɔse eniema ototo ne that day one day pɛ no 3000 cedis a on enim na adwuma ɛna ɔte na adwuma mu brɔfo ɔde 2000 aba obesom anansa wonsom Maame Frimpomaa me pa acho me sere woni die mpa mentimi nkasa me nsom nanso ɛna wa ma sika na die na wɔ so odi bi ka ho because ya busua ne duru ho na ka saka 2000 wode ma ya hase na nka so edi be se me pa acho sisi ya afi na yakoi December ebe na ekɔ 1 year o si interest abedeska no ho me pa acho interest sei o say saying Maame Frimpomaa ebe di na 3000 nti 1000 ka 2000 no papa sofo de wo kani mame mati be mike ne mame Maame Frimpomaa be mena me pa acho mati okay na no minimi say me do mu ka 2000 okay enti me ba no me bo mu 2000 ena me de bae o mo ma me nkosi na boso me de 1000 na ka me ja 2000 wa si amam okay me de 1000 be ba be so mate e bi kure nu na mo sa de na mo afre ne de amana mame me ba cho mate nti we atiefo ne ahwefo nyina ya dance for sofo abire na sema wo kani oba pa enti ye be so 2000 ni mu ne de ato ho na bosomi a wo ka no ye be hwe ni mu na ya je 1000 no e de account na ye 3000 amount why mate nti bra fa kire sei na ba gi sika ni free wo bra nchen na ye hu se wono ana di sika na ehya wonsam na nkwa ye se di sika na ma Frimpomaa me odo ma me mehua keke nso mintimi ni meti sika so kom de me meti sika so kom de me mpacho mama camera no enko omo so ma me ejaji sika no na camera no to so no asan de na de ama no ha ti fama no ma me oba pa nti boachire na ye hu se sika na so 2000 Ghana cedis no se de be ya nkonko ye se na ma me kan ntem na de on kan sika da ze de o kan sika ze piwa ni mi de kan ni ye ne enko ye nim na aze de piwa ni e onim sika kai bi se kan ye 2000 chopable Ghana cedis na so for bra kan na no pa hye de ama no aso mate nti tenase na ye ntie won se metwa to na minya mokwan na monko na yam to ye show de so oba pade na wo kan Maame Frimpomaa mpa acho de me kan se me de asede edi kan be ma nyankopon na me de asede etoso mienu e de ama won abadwafo nyina etiefo nyina because ma na anwene so for abe na me frɛ na sɛ no osi bi keka no sa asɛm na nuru ha no se asika nke ensanka e na mo so na sika na ma yensaka asomdwie me da mu nyina ase nyame nhyira mu mate da se me se unu obi wa asɛm aya na ɛyɛ abotre why wade oka ofre no okeka na adwen kyerɛ okra no aye din na de aju sika na no ya nkasa kra so for bre nsɛm okeka kyerɛ na naje na no na ya asɛm keto aba ya nya abotre sofo na te hei di ya no manya abotre why baba sofo me da se sɛ odi sika na banti bosome no ye be hwe wanim sɛ enu bosome nso so aya no ame ya te wonka why Martina mpachu me da se mate nti abusuan sofo abire waba betua 2000 said ya waka na ye bekɔ ne sa mofa me case no emra mententem na mento show ne so Kangen energy drinking water alkaline water abusuan me pa cho we eyen sokrogen magnesium wom potassium wom iron wom calcium wom wunya bi na no no ma emarede no eye fefefe kwa ba bi etonso bi a wonsa beka bi 0241 449191 abusuan update foforo san wa ha mo beka ya esi mo fa
video ne nto se ne enka kai ona sa case we a check akra ye maame ba ku bi a ne nuaba omukoko wakwa akoton ye ma police ebe fa no dadue ye mu na ma unsa baba wa naba ye be ko ne nche ne akodi nkomo but ye enka kai ye ho kakra bi wo medu ade no ma bia metra ne nchen na me no ade woni bia beso ya me so se ma akotena wo ma me nchen abra me ma me ya ne da me so obi betra me nchen bia me ma me bia na wa me na me ba ho da ne kwa ba me chia wo se man chia o na me tie o me chia o because video ho te sei na me pom ka na wo se simisa wa anga na hwe o na wo se simisa na me kwa me busa wo se nja ma asebo ye kan e fa so me kan ka ma bo me nyata me keto me ma mo abo ka ka be kwa na mienu wo so na me te wo so na me te e ma ni wo busa ni bia na me te me se wo so na me te na ama wo so na me te wo nu na ma ni wo ya sifu o ya sa de nkora no ya sa de nkora na sa me me sa hwe nkora no mi adai ko fu ya so ma do ti so ko to ni nyina adai ade no ko je fu na ma abo hima e ho hima so o di 3 years no ade me ma me dia so no bro me veka ma me ba to mu ka bi ma mi o e me no ma dura wu o me sro me ni obi a abusia no me kwa me ma no ma dura ku fu mi ni obi a me ni sare ni ni obi a me kwa ya wo me ama o mo sa me kwa sa ba che ba wonu omukọ na kwachirem wonu na wafiri mu a wato ne koko abra ne baba akopeti ase no wokọ na police fo ne waka achire papa no no nso wafa achire akoto no ono nso omefre no na de emra ne se no de ato ho why kam di sika ma na wakoji ne koko ma me mfa ne sika ma no papa no na eso otua ne sika de ma no eti kwaka chire police fo no kwaka sa asem ne chire police fo no me de megimredi o megimredi rough ana megia police fo di enti wasoma wo ka ne hayi kwaka kire police fo no why no mo na onya nhyehyeye no enti madam ne boss ye damase pa mo fa ne nkoma me na se ekina bi wa wutie hweyen se wunu afiri mu na o wajapade na wa anko court anko de letter of administration wa nya nhyehyeye bia na be fa kire akoton for your own selfish interest. All right, into abusia sa case we na ne ho update aba no oba pa vacant say pacho nyame adumo ma anopai pacho anopai de boko nena me call we a police for ne frame no mo se me ma me ne se obekwa kotua sika na ma hwesuni no enti se si anu 2 years ne so a na makofa mi koko na yese 2 years na wan kasa o ma me na wa free mu edi koko ni si a wo waji sika no wo kwa kotua de ono na ton ama no ne kura okotua na de ama no na fe 2 years time no koko na be yo dia mpacha ndi obojo so sa mpacha me bojo so matenti dia na abeka mpacha me da masenya me nshram una police for na say mpacha me da omo so as Vic police station me da obia Vic that's here because police for aya there o my ade pa o mnimu a asem we ka wunya sa results a we here ticket no wona da wo ma say pacho me do mu nyina se rage police station no bla less ne for me do bibia se nya me nhira wo mo mate the results na na ehia nyame ya adom so na 2 years ne so na se koko ne ba na wa me yate wonka wate e ba sa na mokosese na koko sika no uza ya na esika mo no o kan abete wow eno cent bi e de akire nya agro ye Christmas donation na wa be yo de why nyame shira pa ti abusia na eno so no mali di asese Afisem get results ma asese ti we Afisem gets results no ti ma bra so for ebre de mba chomo family case ni mreme so for ebre wa ya no so for djuma ne anope ya na sika no eche 1 year enti na ya maami kan say ne sade a onfa 1000 enka ho na ni nyina no eya futuo so ahunu ade bi wo ho a wo eba na wo ye ne ntentem a eboa nke meduru ha so fu unim sanka abetua sika we se ya enka utua ne ntem emra na nka wo mo je san say de enti a wo mo ebetua sa 5000 no enipa no wa free mu anything nka ye ya na nka arechichire kwan so na nka wo di sika na ko na asem ade na sem ko nti ye de nyame ase Afisem de wo de wasem ba no kwasem ni ubenya wo results ha nkasa anything nyame ne eda na se ye de ya hwefo ne atiefo nyina so ase mame wo so nyame nhyira because eja ebre eba ha se no when na sorry me nyina wo mani beje
esan sɛ sɔfo abre abedi ne huni kama de ahwehwɛ free asɔfo ho nyinaa no sɛ BBC a na ɔma ayɛ ne ntɛntɛm mo hyew so nyame kwan so na ayɛ fɛ nti ma me da se. All right ma me da se ma menkɔ